boss on your sense of one Muslim tintin yet. And you may have one more. On the call for your mama. And you may have so dear any munya. The moldings. We are not concerned the winning. Yet I was sick on Kwan with your chain. And you may come. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, Jemeso Amen. Ewo fie ho. Amen. Minister Comfort nyame ehira upi se ena nwumre so Awurade enam so amaya sore no seye. Ebrei de ye papa ewo fiduam ha se ya wa ye krado. Se ene de Onyankopon e de adom no no. O de brami no mienu ene ewiase nyina. Papa nyame e de na ya adwuma emfinsia pi. Na Awurade de na ye nsenkyerane nso bebre. Nyame tumi e wo no so. Nyame enwosra e wo no so. Oka nyame adwen. Oba TV so enchepi. Na wo hu nsenkyerane ne awanwade a ekoso. Okasa osira nsuo so a e ma wo nom a na yade edwane ne otumi enna abosumi ensia. Onum nsuo na watumi ada. Ensuo na wasira so na obi anom amana pai ne fibroid. Enne nwumre sa papa ne ewo fiduam ha sei. Enne obaye nhira ama me no mienu. Enti yense bre pi abekoye papa nchen. Na yama na kwa aba abadwumadie yi so na enne de Nyankopon de adom no no wo de ama me no mienu. Bishop Albert Saki Kwapon dadi enne nwumre ya hobrasiem yama wakwa aba. Also for me Joseph bro. Amemfasa akwenya iso na menchia Sumpa TV ahwefo ne Sumpa Radio etiefo eni Sida Hour ahwefo Nyankopon hira o se mrebia mo se momre eno madaje na moditi Sida Hour na sabre die oni yemom ensom kosi se ebebo enwumre no ntu ebeti nyame asem na me no bebo mpae ene mebie tatefo no so atum na onso pese ye no bo mpae na ye no so abompae hallelujah Amen. Na sabre de Sida Hour ye ba ebia nane da edikan a wo hwe yen a utie yen a ye bomoden se ye twe nyame asem wi a ye di nsuo si TV no so emra nyame asem obe nyina na nyame tumi bo wurem o documents bia fa documents no ayeden egu TV nanim ebia ade bia ayeden wabo ho pa ya che obebi osei obebi yare ukrubi yare bomoden se ode ne photo ebegu TV nanim anase radio no enim na mra Nyankopon asem ebai na nyame tumi ebo wuremu na nyame ahoden soso edi ekire na enige sem ne se odi edafiada nyame ya adoma edafiada odi oni yembom na yenya dan na yenso Sida Hour no yebebie line atum ama wate nipa omoni yebom payo ewo Sida Hour no so omoni ye chenyame asem no obeti wo na dance dodo no aso send wo na dance voice note ba yebeye dan yebebobi ama waye dan wagie bi ewo fidie so na obehu se Nyankopon eye adwuma ba me fa sa akonya so na me ko MCR na mema omonyina ajo azuka bemma ene enim one wapamfo King Solomon mu nyina yemamu nyina ajo ewo MCR ho samre me konkran eye King David Nyankopon hyiram ene Alex no mu se mo bo adwuma na sompa eye Facebook link no mo nyanya danye ho adwuma enti no mo ntwantum emaye eye afena aba Nyankopon onhyiram Amen. Sabre so the studio B eye MCR enti amwane oyo ebo adwuma den ewo ho Nyankopon hyira me fasa kwenya sudamachia asempe nipa me mamu nyina ajo yenchira kwantaso entwe omani na mabejira kwantano so atwe omani amahu omani ene yenemo eso free studio B Nyankopon enhyira asempe nipa panyi oni wapamfo nyina ya mamu nyina ajo nyame nhyira sabre idie Sida Hour na yaso baton no mu kosi se no ndu bebo no
oni ye mom na obeye nhyira Yes, Lord. asɛm baako pɛ ɛna sida awa yɛ ba yɛ de bra hwɛfoɔ ne tiefo sɛ ɛhefa ɛna yɛ gyanom nyankopɔn no wɔ where is the God of our fathers yɛ ne gyanom nyankopɔn deɛ ɔhwɛ yɛ ne gyanom so a ɔma ɔmo nyini kyɛ na ɔno ɔmo yɛ apam ɔgye wɔn efiri wɔn haw wɔn amanneɛ no mu saa nyankopɔn no ɔwɔ he deɛ ɔhyɛ yɛ ne gyanom bɔ sɛ ɔrenya wɔn na ɔrempa wɔn saa nyankopɔn no ɔwɔ he fa nyankopɔn no ɔhyɛ yɛ ne gyanom bɔ sɛ yade a ɔde gu ɛyɛ abɔnefoɔ so amanaman mufoɔ so no ɔmfa ngu ne ma so da na ɔno nyankopɔn ɔyɛ wɔn ayaresafoɔ yɛbisa sɛ ɛnɛ nyame na wahyɛ saa abɔ no ɛnɛ woba nyame fie a nyame ma ɛhu amane yɛareɛ no ɛdɔɔso nipa ntimi ne wɔn berɛ so aba yɛbisa sɛ adeɛ nti na saa nneɛma no ɛkɔ so ɛno ne ahintasɛm a yɛde bra hwɛfoɔ ne atiefoɔ no sɛ nyankopɔn sɛnea ɔteɛ nnora ɛnɛ ne ɔkyerɛ ne daa pɛm no onyankopɔn ɔnsesa saa pɛpɛpɛ na ɔteɛ na mmom ɔsɛ ɔntɛbɛ nkwati n'asɛm ɛnyɛ bibi enti onyankopɔn asɛm deɛ sɛ wo a wohwɛ me a wotie me sɛ wokwati n'asɛm no pɛ na deɛ onyankopɔn aka fa ho no na ɔno onyankopɔn so na wakwati eti na ɔsɛ mohwehwɛ tete atempɔn no ɛbɛ bi ɔkwan pa no da no na momfa so na mobɛnya ahome ɛde ama mo kra aso nipa sɛ yɛmfa so Jeremiah chapter 6 verse 16 enti ɛnɛ na bosome bia yɛyi nsɛmfua baako na yɛ ne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ de atoto yɛabrabɔ ho na de atoto twerɛ sɛm no ho sɛ deɛ no onyankopɔn kaayɛ ɛwɔ n'asɛm no na deɛ na tetefoɔ no yɛɔyɛ wɔn nso so ɔyɛ asoɔden no deɛ na toto wɔn enti ɛnɛ da yi yɛ krado na pɛ wo twerɛ dua no na bɔ mmɔden aso so sɛ deɛ tɔ so mmienu wobɛpɛ onwoma na wafa o Bible ato mo nso so yewia ya mo bisa sɛ nyame asɛ be quotation be de yiye no ye numbers na gu TV n'anim no ma mo tie radio no de yewia ye bɛbɔ ama watie na ɛyɛ mo ma ye high ɛwɔ ye friend say WhatsApp no so na yewia ye de quotations a ye kenkan ni nyina begu hɔ na onso so na watimi ahwɛ bi na etimi aboa wo Yesu dem sabre ide yenye da yenko Facebook no so mra na ene wona omo ne yesom no ye ma omo akwaba Facebook ne YouTube no so enti osofo Emmanuel J de ohimfo na abaso ma omo akwaba yo Bishop Nyankopon enhyirawo dodo na abegu Facebook so Ochel Gladys ejina so Joseph Sam Ruth Asamoah Patrick Osei Akoto Prong and Estina Ibrahim Asumani Ruth upon David Savina Boache Nana Junior Nana Jesua Inshiraba Alice Amwatin Omunyi Akoto Eniesum, Angelina Fokuo Eniesum, Michael Apia Kubi, Eni Suzy Danso Eniesum, YouTube neso ene enumere. Sabre dia mapasa ofa phone no. Yes. Na afrobi. No be so afrobi. Yes, Lord. Na kan kire ne se. Onyame so mafo no. Nyame akoa no. De waka no ho asem. Ode ni team ni nyina. Jesus. Abedu. Yes, Lord. Enti no onso ni TV no. Esompa no mre ni radio no e wo sompa na de okuta phone no onko sompa Facebook eye 93.1 na onye dai on like page no owi a on share link no yes Lord na on fa the comments mra na obeye nshira amen enti enefa o phone no na like sompa page no na share link no eye 93.1 na obeye nyina ye ka ho asem
so for niema esese oyo gidini oyo nyankopon ba obo mode ase obeyi ohun afirimu obetwe ohun afirimu eno na yese na wotwe nyina boso me nyina ye ka ho asem na aboa ahwefo na etiefo say things to avoid as a child of God things to avoid as a child of God. Ya wonioma no bebere wo ho a Bible say ye wade nyina ho kwai na nya ni nyina na ema enkoso. Enti ya wonioma bo ye ogidi ni na okodi ekira ema wo nkoso. Obi o hwe me obi a otie me obi bia ne daso de say 2026 ka nyame bebo ne ho ban nyame bema na pomoden nyame be hia de nyuma so nyame bema na koma so ade nyina bem anso nyankopon ti be nya sa nyoma no ma abra na sem no obeyi afiri enti o se wa nkwete na asem anya bibia na on ti be nkwate na asem so anya bibi o se na asem eye ane any amen. Yes, Lord. There be any day enka. Hallelujah. Amen. Enti bosume ye no hwa se kwan amanfo fa so pesika. Asika ni braba. Kristo ni eni wiasefo se ye de omu gina ho a kwan a omo fa so pesika no. Unhu ogidi ni ena unhu wiase ni. Unhu summa ena unhu hanma. Yes. Na sa o kan eye Timothy na Bible say boni nyina hini eni sikapa eni papi adi echira odi yaw awowo na ye ba asase so no ya mfa hwe na say ye kososo a ye ntimi fa hwe emfirimu enko. Hallelujah. Amen. Ye to asoma ye ma ahwefo na tiefo tie se kwanya nipa fa so edi nipa ewu na nipa bebre adwene ne se so bebetwe se kan ana obebetwe tuo edi abo obi na kire se odi na ewu na entesa se namoso na obi bibi fre ne nsa enam oso na obi awari egu enamoso na obi ajapade fre ne nsa me wo kwan bone nso a se nipa kro no wadi na ewu na ya kire nipa omudi ewu ewo twere sem na onyankopon tua wonka sene won awudie no esetie na nipa bi ka sa momra mayen kopam Jeremiah so Jeremiah chapter 18 from verse 18 oko na ose yenku no na menem sanka ode se kan na se tuwa na se ajan konkomafo ajan no be metia konkomafo nyina me mo nyina ajo ewo Ghana mo ajan no na ya ba amafo agia tum say enim se bia konkomafo ajan no mo de ko to abo hwan afo ajan no mo de ko to abo hwan eya Jeremiah anso omo ankara se mo mayen fa ya no enkoku no na che se yetimidi ya no kum obi aware yes Lord obi adwuma enne obi di nanu am obi adwuma egu adwuma ono de sika ahodo abobosia ne kwa na nyina di apagya no obi di nanu egu wa odre wanu egu no twere sem se sentidi ato ono beba na wa enamoso no die said yes was said etwa se o said ya twere afa no se etwa se oya dey owu e de ma wi ase nyina sa na ya twere afa no anso so sign boy kokko se di owu no benam no so beba no se ni pakro no onwie ya wo no mpo a naka eye. Hallelujah. Amen. Enti ene 2026 ya kwantu enti bo modern se niema edi ohaw edi nyankopon bufu hyew ba no bo modern anetwe ho firim to ukrufo to yirofo to mafo se niema bu ho a o se kwambu atene wo nipa eni so na na wie ye no eye owu akwan 2026 eya kwantu afi bekwa wie nipa pi na be wo fa show team say afidada no 2025 hwe say na nipa pi si wu ye ebi ewu aja won aja pade ho ebi ewu aja won busua ho osofo ebi eni won breso aba sa na afi ya ye hyase o accident na hyase bo be down sorry nyankopon na o se obegye
every feed so for na feed on one ne yard safo on saw yade on you feed so for na feed all ma feed no mubu ni nyina ne se kwase onipa onyankopon asem na wapoi na onkwa ewo enti yetufo se wudi se baby a yaduru so eye ungodly people fedifo ne wona oni nyankopon asem enya adwuma na okambusu sem na oya nuama entre bible says saafo ni de twe ho efri wo ho yes enti ena me bi sa wo hwa me a wo tie me ena wo pagya wo phone na contact ahodo e wo phone no so de wa store no wo your friends iCloud no so won kwa numbers bro 5,000 3,000 2,000 1,000 no de e wo so no nipa na gusu no omotesei omotesei omoye nipa papa anase nipa bonefo osi esum ni han eni twaka osi entra fedi fortuna bia baby bi o gina no so man nyina ho Psalm 91 Psalm 1 verse 1 to 3 Psalm 1 verse 1 to 3 into kan Psalm 91 verse 11 osi na obehye na abofo ama so omo behwe wo so na oho ama asem na wo gina fedi fo gina bia na wo tra wo ho de a on hye na abofo no em omo behwe wo so enti omo majo hallelujah amen enti asem ehinta sem wo mu nyina ne se adenti nyankopon agi ni pa bi firi wo hawo mu wona manne mu eto da osofo ukopia accident bi so a ka no nyina timi sei aso yesi ni pa na otra ka no mu ne ba bibia akora ante yes e ho anka asofo bia ho anka anso ba kopia obeso timi da ne bed so osofo no wate ato krobia mempese body obitimi free bed so tito emani wu empaso be ne post asema osofo nya asem kweto na ye kare sa no outimi hu ka atete anipa bibia anya no we na kire se o se onim kwan a obeje de ma efri social dowa ebeto eno na Isaiah chapter 43 ne bemu no eno na femu no hallelujah amen enti afutu sem ne hinta sem ade bro nyina ne se nyame de oba asase we so mabotaye enti se obema ho kwan a onyankopon botaye nyina bebam na ye generation a yapo nyame asem yesi asore ne de ye beko empire ne de ye bebo anso nyame asem ne de yemfa nya adwuma efrisa bronsam yi nyame asem afri yetim na bronsam de ajapade ne sika awura ni pa adwirimu enti ni pa adwirimu nyina ye sika ena nkranketu kwato nyina ni mo asofo nkranketu nyina ni mo odi fa sika ma no na fa sika no de tete no your friend say the former president Kufuor twaye na say fa de na do twaye they say the enche ebia yewura mahama so betwa bi akra no hwede obeyi omunim nanim nyina ye sika omunim sika no musu nyina ye sika franu fraya ti cash akra no manu ya akra no bi tiamu aseko wo mo voice osofo de ekoso eye obodefo no na eye yensa ye generation onim se ne mra na aka no so enti opedom akọ na hinie no enti niama ye be ya nyame be boye ho ban no obomode anso obeyi fru wabrabom na wanya sa niama no na nyame yi ne banbo no afiri ho ye be ko be bia bronsam ka kire Job ni nyankopon bronsam na ka kire onyankopon plain se wona wabo Job ho ban wabo na japade no ho ban wabo de man ho ban na to so be wona wase hira de owo nyina so ento pa yi babo no ma yere me bom pa mo say 2026 nyame omo ho ban omo ma ho ban obi man so ho obi kuro no so ho e be o hwe ya utie bia nyame omo ho ban onto afasuo mfanfa ho na nyame yi bambo na asembeba yes lord
nyame yi bambon just 24 hours one day that cope na job nyame nyane menyina ewu ni dan nyina na ajapade na efe o se me kodai ade chi ye no na dabi na menye di odifo bi okwa akoda no no yo odifo na ade chi ye no just 24 hours enti susu wa ho Yes sir. o compare susu wa jabeti ma tom nyame amoba na ababofo nyina nyame ho nyame ncheche won were so full like amafo japade amafo cars obu okra de car de akose fitamu oko service no ade chi ye frɛ ye no yeso car na hye obu okra na otusu obu okra de car kro ntu aka nwie so fa hye so car ye ba ko a na odi bodwa e wo brante bi mu a ene car no one omunya nti nyame ndi bomafo nyame enhye omo japade nyina ase nyame o cheche won were Amen. on hye won ma Amen. sabre no me no kan se 2026 fa hobo nyansani Hobo nyansani. ewo Proverbs chapter 13 verse 20 also verse saying Ani nyansafo mo. eni nyansanfo bo Ada na onyansafo. na da no Na de nyansafo one nkwasiafo bo no. na de ode nkwasiafo bo Amane. ohuna mane Amen. enti 2026 wan twe ho amfiri nipa bi mu ni ekuokuo bi a wode ho wurawura mu no ne nneema bi omo ye wo mu wankasa ho ne se we ne enya nyamiso ena enya nyamiyo mukohia nsema bi ka no hweye be very careful na twe ho kura firi ho yanka 1 Corinthians chapter 6 verse 15 to 20 Munim say. Muni Nyankopon ye Kristo. Munim say. Muni pedua ye Kristo akwa bi. Memfa Kristo akwa no menkoye otwamanfo akwa. Ampare me. Ana say. Munim say. De ode no ho bo odwamanfo no. One no ye onipadua baako. Efri say. Oka say. Wo mienu be ye honam baako. Na de ode no ho bo awurade ho no. Ne no ye honhom baako. Munyane adwamammo boni bia onipa ye no inni nipadua nu na de obo adwama no de oye no nipadua no bone ana se munum se munipadua ye honhom konkon a ewo mu a munya firi onyankopon ho asore dan na monne mo ho na otom aboden nti munhye onyankopon animonyam munipadua mu. Amen. Amen. enti osofo oso de ode ne ho kobo obi obo adwaman obi obo kro no de oton wi de oton tramo de okum nipa de odi ewu Yes. de odi konkonsa Yes. de wabo nyame so kodo oso se nipa no wo a wo ye kristo ni no My God. wo a oye nyame sum ni no Yes. so ode ho kobo se nipa kro no pe oso ne ne ye de Nipadua baako. paralysis mo ni via Nipadua baako. ọsọ de ho kọbọ sẹ nipa koro na saa da na okronkro ye na firi ho o tere ne ye na firi ho na wudi sem no na yire fa sem no ne konkonsa no ne enubo ne tuo wa beka Yes. enti wa wo hwɛ bia wotie me nyame asem Yes. enti ye nipa bi ti me ka sɛ me de me bɔne me nya bɔne ɛno sister bi tie me brother bi tie me ɔse ma bɔ mpa ye saa nyame ntie ma ware sem ma dwuma sem ma kwantu sem ɛtɔ da ɛno na me ka kyerɛ wo sɛ o de wo kɔbɔ saa afɔ no a ɔmo asotwe no you share their punishment with them oni ɔmo kyɛ ɔmo de bɛn asotwe enti asotwe na nyame aka se bi oye saa nneoma ni nyina Galatians chapter 6 verse 7 and 8 no se onyankopon no yensi na atwetwe na de nipa guo no eno no betwa no enti se saafo no twa ohaw amane a enam se wodo ho akọbọ wo otwa musuo no a otwa nyame abufuo no a otwa nyankopon akatua bone na wo so fa akatua ne bi ba wo Wachum bi no ma half. Enti oni omu nyina be chape. Enti hia se enti no se entra ho. Twe ho firi wo ho na amanya na ba. Eno I want de onyankopon kasa kire Moses. No sa ka kire Aaron. O se omo ntwe omo ho. Enfri de ben Korea. Oman na
omo tuatua etia me nyankopon na omo ka bususem etia me nyankopon no omo se ka cho oman no so omo twa omo ho firi wo mu na osofo mre omo twa omo ho firi ho no nyame pai asase mu na asase me no omo enem no so de omo kwa asama do Jesus osofo no sentoja egu nipa 250 ehye Jesus enti se wo ma ntwe won ho amfiri ho a osofo kasa aso twa ni nyina ka ba wo so enti okay Psalm 7 verse 16 I was saying na musuo esan abua na tifi na musuo esan abua na tifi na amim aduru ne mpampam na amim aduru ne pampam enti woni pa bi osofo afu we musuo beba omo so yes enti o ni saafo no konante ya musuo no ba bi beka Misho akusho. osofo ya yetra kroketu mu pen ne ye na papa no ma sabi omo kodo kwaye no yes sir a nua kese bi de message oba odum no mu ne onyina kese no mu osofo ebu a enua na wo ho nyina e kan dodo no gufo ayeso osoro mienu anya ntokwa ewo kwaye no emo homa ne nua be ho nyina no omo nka ntokwa no ho anso so omo ye den omo ho kire wo enti na mitufo yes se 2026 tu kurufo yes sir tu yirefo yes lord tu manofo yes lord se bebe bi omo kon ni nipa bi omo de omo ho akobo omo na we ye connection no amane bi aba omo so no omo behye ya mi shira amen no nya okese amen this message shall be continued. God bless. Shalom, peace nyame asem ba obu ha wo hwe me a wotie mi na wa ye victim yes wakotom akotom ento osra awrade se awrade hu mmabo na yi me firim yes lord obi so ha wo nkotom ento ka che awrade se awrade so me mu yes awrade so me mu se na awrade so he na Abimelech mu na wa Genesis chapter 20 no na wo so wa nkotom enhira ba no mu nyina ejira so anya asem ketua mercy mu jira so ene Facebook no so aye hyehyehye Alice amwate mu ejira so Elizabeth menu mu nyina Nyankopon hira mosem mu tie Onyankopon asem mu share link no mon share link na foforo so ntini bia wano no nyame asem abai ka se Awurade wasem aba di asem mu fo di asem mu fo me maso di mu fo Awurade hu ya mobo nefa ya fon so cheye na yi ye free sa how no na twi ye free sa ni pabone fo no Awurade wasem aba di asem mu fo enti Awurade boa me ma me yekodro ho na mankoto ni pabone fo o Yesu demo bia wano na bomba bia wano na bomba andele masaka Awurade in the name of Jesus Christ. Ya bompire etosu mienu ene ya midweek. Yes Lord. Asofo no nsia wo ho ebompre nu. No nsia ya ode ebo anopa ene wo de ebo
enumere ni nyina yɛ da koro na enti obi hwɛ obi tie yɛ ebia wo haw binum ayɛ den ebia na wo twe firi juada besi ena okuada ye wani da so no ayɛ den wonsa anka na no de obi kɔɔ no amafo tɔmo de e wo ya so saa bere saa nipa no na nipa papa na ba ni dwam hɔ na ɔbɛtɔɛ wo de enye nipa papa na ba enti efiri kyerɛ kɔ no na wo ba bibia wa adwusu hɔ no wo office hɔ no nipa papa bɛba hɔ a ɔmo de sika papa ɛba bɛwura wo sika no mu na wo sika na pagya ye tɔso mie no obi sɛ media ya awaresem media ya awo media ya adwuma sɛ ya mo follow si da awa mo a mo hwɛ memene da ɛtɔda so a me hyɛ da bo adanse ma wo hwɛ bi sɛ abrabɔ no ba bi akoduru no bibi bi obo o sɛ medical doctor ka sɛ me yema dem me kid me liver nyina sɛ me makoma ayɛ say ɛyɛ beyond medicine ba bi aduru no bibi bi enu o sɛ me pe hu nyame somafo no o ma me akwankyere o kyerɛ me de me nkɔyɛ sese me ho atɔ me enti yetime bɔ adanse wo fidie so over 2 hours sɛ da was say tie bi kyerɛ sɛ wo haw no nyame betimi ayɛ ye de yakoma wo de ya waresem ɛyɛ yade ɛyɛ awo o ba bi na yare fa ne photo no to TV and radio fa nsuo no si so afa na o te ye bɔ mpa de yakoma so ade akwara ye wie pɛ na ma bi tatefo na tom ka sɛ Awurade Yesu ene ahomachen ene awie ene anwumre ene anadwe makoma so ade ede o so unim de ha me anso je say me bisa me gira Matthew chapter 7 so verse 7 so me bisa Awurade yema me say ya bia wano na bisa Awurade bia wano na bisa Awurade bia wano na bisa Awurade Jesus Christ. Prayer number 2. Ya wonioma bi e fresh osi akwan. Ya wonioma esisi akwan. Ebi fre busuam, ebi fre nnwumamu, ebi wo so ya bone bi a wo ye e na esi kwan. Ebi so ya da ye so na de sa nnwoma no ba. Ya bompa ye se ade bi esi kwan. Enne ahomachen, enne awie, enne anadwe, obi kuroso, obi manso. Say ya me break it out. Ka se da ye bone. Me break it out. Ebusuam apam, ebusuam no me, bone mo no me break it out. Say ya. You are not break it out. You are break it out. Evil agenda. Break it
shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook no so na YouTube bring am on type I break out 3 times. Hallelujah. Amen. Samre me be 34 na atum. Yes, Lord. Na ena the studio B na mesin na be adwuma entitie na mesin ye. Na ofra pe mesra se obebo modern se o radio no na o TV no volume no obedum no. Na mes 2 na de be adwuma enti MCR number 2 no nie eye 0553 535389 0553535389 and a 0557 000 967 0557 000 mo amoshe TV na enim na ewo ho mesra ofra pe me hawnie nyame akoa nyame somafo ne me mompae me hawnie nyame akoa nyame somafo one me mompae sabre de ma bie 34 no ayedan atum onso so obetimi afre eye tie praise God when ti me anyina so praise God menche wonka ewo fie ha praise God Hallelujah. ma oneso kakra Hallelujah. kasana ahwefo na tie votio Hallelujah. be ahwefo na tie votio wo ahwefo na tie votio praise God when ti man nyina so ma me fa ofofro praise God Hallelujah. Me pacho your friend gifting. your friend say Me pacho your friend me gifting me free nkoko. gifting koko dia na opese rade yama Me pesa erade me ma me na koma. o ma me your friend say Na me ma your friend is Cecilia. ma me no bompai erade me soma wasem koko ye ma me Cecilia nchen akoma ya de bia ye twam wo Yesu demo amen. Amen. Also obetimi abaso 055 praise God Hallelujah. odene baby okasafro Papa me kasa fa asante ma ko me bibia. asante mampo obema oneso kakrama ye Pacho yo. kasa Pacho. Abrabo no mo ayetin. abrabo no ma ye den Me ne me mabedie de ono mba bedie me no bompai erade a wie munya ne sanchira na erade oto ma na maye janu die erade nya wo hyebre ma sanchira ne ma erade ntwe aboafo ma destiny helpers for Yesu o kira sese na wudi adanse amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odeni baby okase firi obapa. But your friend Mary me frefi dun kwa olofin. Oba Mary ahwefo na tie votie. Ipacho me wo mam menu na ba ko tiewu ba ko so comfort mo mpai bom. Era eya form photo egu TV nanim. What nyame mfa de enye mani pada. Erade me bompaye. Se obonifo ne hyehyɛ bia ene evil agenda. Efa oma no ho. Me gira nyame asem so se nyame akwa nyame fa ne nsan kan kwara no. Kro no tunyira. Amen. Na adwene wu nyame mani nyansa. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Mfie nim no papa mpese mete o monka nyabotre na chase odini baby okase firi mame Pacho me de comfort because of it man. Chechima na me kone Africa sa. Me na nanu mu mienu on papa de o ma dwan kwa brochire ye de nso wa nkra me. Mfie nim ni ba me tin kura yinka. Me da me na. O se o paso ti o monka keke. Mo pesa me ti o monka keke mo nkasa me. Mo bo mu de o mu mienu e fro mo se. Theodosia ena na napoku. Awurade bibia twedohia ene nana poku wo biara me shamo self monfrɛ fie monfrɛ mo maame monfrɛ mo nana na monfrɛ fie ye ya kwansidie bia emfiri ho wo Yesu demo amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa firi obapa Ipacho me kasa free fantastic. Papa me pacho juma. Ejuma. Me no bompai.
Me gyina Psalm 37 so verse 5 so say yemfa ya kwan show no Awurade nsa. Yes, Lord. Me de wadwuma na hye Awurade nsa. Amen. O ton a ye beto. Amen. Na ye to so a obehu wo sika. Wo Amen. Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby akasa free obapa. Pacha Pembe Erica. Erica akasa free Pacha, here. na me sim pese so for pompa ma me sim pese bibia ye me ye bibia enye ye. Mate. Na my friend. Erica me bompaye. Jesus. Sa o shabra o de ba asaso we so Awurade ma mpie. Amen. Efri na ekoku ye bibibia ebeye ye wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Me hu sa me papa ntim pese obo mpae. Odene de sama amen. Pacha me de lazy. Amelize me no bompaye. Awurade wa fan lizi se ne ho mfa no. Yes, Lord. Awurade fa won sa kanon. Amen. Mesre ayaresama. Amen. Mesre ayaresama. Amen. Je wayaresa wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojina so. Hello. Hello, Ojina. Odini baby okasa free. Pacha me kasa free pechi number 2 ye pre me gift. Gift to church man your phone at your vote. Papa me pacha me peba me pese obo mpae na maame nso yare. Fanfato o your friend so. Awurade gift yi. Awurade se oba opon anase oboni tra na safo mo. Yes, Lord. Awurade fa ba no mo. Awurade fa ba ento yem. O maame yare bi o yare nyame sane yade. Amen. Yesu dem de adanse beba sida wa yiso. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Oh dear, my man fa offer. Praise God. Hallelujah, Papa. Oh dear, baby, okasa free obapa. Kasi niseme next time kasa free abuaka. And then still I have phone at your vote you. Kasi Papa na ano mesumda e pa na me nam koma mention pabo. And yet I mean no mom pie. And nim guasie bia da ya waso. Jesus. Ene ahoche na ne akiri sane. My God. Me gyina nyame asem so twam free wo hyebre so. Amen. Enya adwuma wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Papa, good evening. Even no ma me odi ne ba bi okasa free. Papa, you can because free a dabai. Da ban ahwefo na tie vote. Me pacho me ba kwa wo na ne ba no yare pa na ko hospital bo wasa. Your friend is saying, E friend e Kofi. o de nsi onu bi asiti na so. Me pacho. Ye wi aya man be no me no bompa. Awurade ba bia Kofi wo biara. Jesus. Me bompa se ewa obo. Me twam free no so. Ayare sanya ne de. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odin ba bia okasa free. Pacha your friend me gift me kasa free Accra. Accra oba gift ahwefo na tie vote yo ma me. Me pacha ma wale samo nyakura me tonwa de so me hu me sika. Me no bompa. Gift Accra. Awurade se an yensa na dwuma so no obehira. Yes, Lord. Me bompa se wadwuma sem enye yie. Amen. Wa ware sem enye yie. Amen. Obonefo ne hyeche bia fa wa ware sem no wadwuma sem bia me twam wo Yesu dem. Amen. Amen. For the last color. Praise God. Praise Hello. God. Hello. Hi, odin baby okasa from mame. Pacha me kasa free kumeru. Kuma odin mame ahwefo na tie vote yo. Pacha me de mami fowa. Pacha me fani na pressure tra me pesa me wo ye still da so. Odin si onu bi se TV na so. Pacha me di bi so. Ateme no. Ana papa mpata afi nso so. Me mami afri mu na nsen na. Bi ista so ko baby yes me mami na yes. Ana de me the line no beto na wanya botra from me no bompa wi a ye mre na so. Awurade pressure bia e atra wafana so. Jesus. Me bompa ye se pressure entunyira. Amen. Ye friend BP ne entunyira. Amen. Emra normal o Yesu dem. Obonefo no hyehyeye se o ma me wu ade foforo bi ba ma ne bia me twam wo Yesu dem. Amen. Amen. Oh, mon fan chaye de mra na ye adwuma ye ntime mfa ofrafo bia na ye mra no ayebe. Lines na egu TV nanim no. Se mon fa sida our lines miensa ne nyina egu TV nanim eye MCR. Mo a mo hwe TV no. Lines ne miensa na egu TV nanim ne nyina no. Se wo fra
on sa bɛka yɛ every 10 kosi 11 yɛ ne wobɛbɔ mpaeɛ numbers ni 0557 0557 000 000 967 967 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 and 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 na me shira opi ansa na me no bebo mpaye no eyemre na so obu o so person obu hu sofo eye yawada bia na metena se eye ochena yawada bia anopa 6 to 12 oba obenyame de atoso mienu fie de bi opebe bia akobọ mpaye anopa 10 na mpaibo jana hyase enya me no bompae nsuo bi ekuta wo enna ne ayaresa nsuo Jesus nsenkyere ne nsuo enna ne Yesu moja yo de beye biara enye adwuma me bompae se wo documents ni nyina me hyira so wo Yesu demo me twe adanse to so amen amen me ya doma anopa first service eye ahomache 5 to 6 onem nhia ne ntu da no enhia Ewradensa amedu fi o hia Ewradensa nyankopon kan ekosi se ochena obesan